si ayeka say omo te Angloga ekwa kofa sisanchi krata na bae no touch on areas bia eni ayeka say ufa ni road ni so ekwa no ho pen no so ekwa no ho pen ebi mo kanea more kwana chi say yes left side or and the right side crown say Angloga right side ho no ebi no wo kakra bi wo ewo bi enti media menya bre bisi asem si a ye ha no na e ka cho say ye no ye dwene ho botem ho no hia ye eda ya koma so pa nti ye na ho se nra say no nra ECG fu mo kam ho biu eno de me sure say krate be by upstream challenge sa abrofo na nra o hwe areas a nra nwumre kanea call offer and si akon areas ni bini agrek kokode agrek nzima kromase acheremade yabe and the environs Breman Old Town Breman New York Chronom Kwapra Afrancho the environs Dabai New Site Sokoban Ampayo Asago the environs and nwumre 87.9 Kumasi Adankwame Maban Esiofia Asaman Nketia the environs kija and also entry one now we womdumula nwumre no aha enti Atonsu S line Jinyase Ainsan Estate Kote and in the environs no of almost say a grid co upstream say ya Edibana say be 40 minutes or something 30 to 40 minutes and a buy 87.9 Kumasi ejasi kromai etie mayen kasimi num kanea de ye bedum no say de ye de yenkwa na ye de mfidie ni ade ye adwumanti no minu ya na ofrefi UK na no say eho de wo munya yi nemu ha no ha de ya na ayi ofre live ya ni di nkomo no so monitor wo UK na otimi bowura mu no wo ka say no ejmo ECG say o abruchire nti no ho de ayi load ni ade no mutimi manage ni yi ene sa na ma no but ya me ka kwesiri say ya nyina no Akoma FM ye bese ye boa Kumasi na oman no koye nti na da bia say ye ba radio so a ye ka no say de mpanimfo no beti ne yie eto da bia mpanimfo no so kama ne ye ya so wan kama na anya ya mpanimfo no omo bebu omani aguso ono mo mutimi ka say o munya omo kan bejai ebi ho sa mpanimfo no bi da so nti wo kama ne kano yie so nti saa ya monti ase da bi ho se ye ka ne saa me kai se nsu asemi ye kama ne ye ya ekire no na wo mu di so Akoma FM 87.9 de me ka kosi nie me you see wo buy Facebook page am yi videos bi 87.9 Kumasi na me pese ye baji nkyiremu de ba de nra me ye adwuma kakra ema nkyiremu meji nkyiremu kakra na ne omoma me first one na the MC eka footage ye de ato we no ka ho no momfa no ntoso ma me yes momfa no ntoso ma me cause hu ya me pa mpese me kan wasem so kremu niema bebre ɛwɔ se yɛfe yɛ ni ɛhwɛ ne yie aho kabo yi a wɔmo ɛyɛ ho adwuma yi naano fiada no ɛna ɛsɛ problem ɛba hɔ underground ɛno no ECG for the statement ba sɛ underground network fault sɛ then cable fault sɛ bibi saa na mo kyerɛ ɛna yɛdi akyire nkakra into the weekend na no juada no
ɛna ha yɛka se yɛnte ase yɛmpene yɛntimi nkea no ntom nti afei ɛwɔ hɔ a ne information astate ba in fact me checks within angloga kra kyerɛ sɛ nanka ɛwɔ sɛ communication kra no at least information ne kɔ nanka manfoɔ no hu deɛ ɛkɔ so no na ayɛ den but eventually afei deɛ na information astate flow. Now there is a video me pɛ yi hwɛ baabi a MC akyi wɔ yi on concrete na ɛwɔ no on concrete no good this is I like this one nti cable no na nam fam hɔ no ɛna namua ɛkɔ na around it ɛyɛ entry what do you see billboard Yeah, I'm going to show a dozen. And no information minya and say okay, oh dear, we know information manya be whatever.